Ebusia wonim se abefunim de ena sesei ewoso wonim se wontimi bibia ewo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka ho wosan so enim se sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan agbewiri mu ana oso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem Enunchi enene me kanfo Prophet Dr. Abennego Ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu ewo sunsun semu a ode ji nyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu enunti onyankopon enam ne so edi a new spiritual science technology edi ababontin a ye frɛ no eye castoplanto technologies me ba chawo hwe Prophet Dr. Abennego a owo ensam adwagiri castoplanto technologies casting out negativity and plant in positivities. Ebusia for ya ma obi biara kwa aba edeba 2 ma GHS so. Onyame enhira obi biara wo se adaji eni ni sika ewo eye 2 match ho. Na sadi abri bia meka no nyame na ne betu amoka pepepe sadi munyuma esi etie. Na ebusia for na nsam wa beto ya pono so no. Eya asem bi asabi enika kakresa nse o man ga na mu hade. Se wo ye obi anansa se wo ye obi a wo ya wadwene se wo ye nyame nipa de a eya nanka ye nyina ne yesu se wo de nka bebo brabo bi asabi ebedifa afri eye wo mu a wo mu eye wiasefo eho na enei ya maami a wono eye Roman sister na wo de nwum bi akwakosa a enam so ema nipa dodo na kire wo madwen e de efa ho na ye nua be ye nwum a wo de kosa eye Buga sa nwum Buga ya eye Daniel and there's any stage name is Daniel no wono na boss sa nwum Buga ya chese wo social media hodo ni a TikTok or YouTube or Instagram or who say maybe abodom pim ejina hono mu ana chese Buga bi na wo mo eba be sa who say mami en se bi jina hona phone ta wo mani mu a se anye Buga na de ebeka sua enwumi ayeda kopie mu ewo eye Roman sister bi ahye ya otimi so no so enwum no eye ne de papa na wo se de wo si koto sore na wo dandan hunu wo chinchim ne ho a eye ade a wo type enwum ne papa enye enne epe ene hu nwum no anase ne pe ne wo te enwum no wo se de wo si sa no a eye pepe part se wo mo TikTok challenge ahodo a ekoso no wo mo e de esa na sanse mu eba ye ena Kofi Adoma wani akase enua be ma ene nyina no e won sem twadwuma no efre eye obe na one na edidi nkomo na wo kire mu se eye ade anwumi ye nwum bi a se de esi aba na enipa binom eka ho ensem na chese ade a eye enika peninti ne de enua bai eji na ho achese wo shata de white na husuo anasa na appearance no ene ma edi hu se wo ye eye Roman sister na beto ho ape na Ghana fodo na kire wo madwen fa ho se kame ai se o man Ghana mu de nipa pe ne ho asem ma asem ho no asem mpe nipa but onipa ene pe ne ho asem wo ye Roman sister na wo fie na wo hye wo fie atare na wo de sa enya de obi abehu ne se wo ye Roman sister na wo sa na ekoba ne sen ene wo begina so dem ehye wata ade abo wuduku kama na wo Buga wo koto sore na wo chimu ma wa beti so na wani muti bia ni nyina kire say ya ade you are really into the song a che say enye dane pe ene nim to no eba ye na ya ade nim to no de wo ba ye wo esua ma aye wo de papa endo na Ghana for che say say di o my Ghana no kamia ye say nya atwom ni di anim dodo me na me de me ho na me se me Roman sister ena nyom eye me de ena makwa akosa eno enti so ye bisa se wo ye nipa na wo wiase we mu na se nwum bi ya wo da wo ntimi mu ana eno na nam so a che se Ghana fo bebre ka wo madwen kire mu se eye ade a enwom eye nwom se de wuti nwom a wutimi dada ho kakrakra no sa pepepe na enye nwom a wo beto ana se nwom a wo de besa ena be kire se wo be ko bunsam gyamu ana sasa esa se Bible na ma yate ase se susukuru wa besusu nua no sa susukuru wa na obesusu de ama wanu nti se wo bi ya de na wonti ase anu aka wanu atum ewiase abrabo na ye wo mu no obi fre ni nyame na obi nyina ho obi kre ni nyame a wo ba wiase aba na dwuma na obi ani ho enu nti se wo bi ya de na hu ne se normal obi a eye bi eniti wo su be ye bi di ansha na wo kwa wo de ndi ankowie ye amfa ama enu nti we Roman sister na we nipa we Roman sister na sabi moja ne woni munye nsuo enu nti se wo te nwom na nwom no ye ne da wo se wotimi ba ede babasa na nti se ye ka we nyina na ye kire se
enti asofo na wo mo nso adadam ye wo mo de na wo mo kra na wo mo gire nyame anim preachi e kire nyame ma no wo mo kra ko mu fie a esa de anwum esi ye ko na adadam ye wo mo de no wotira wo mo ka ma na wo mo ba adadam no kire wo se ya ade a anwum wo eyetumi eno nti se anwum eye wo bi de na odesa eno nkire se wo be ko eye bonsam jam eno nti na nei video beto abonten no bibi ntie ntimi video na so efonyina wodo a ebetwa guamu ahunu se enua bayi sa wakoto no wachia ne ho no oda ne ho wasanka sa a chese wo bi biara wo hu se video ebibi e ka se ma me wuni masa wo ne ntamo kran kwan romance stanka aba join ya dancers yi bi na se wo sa na wo di edge ginya me ma enisan se asakura no wo kwa asori fia wo mo ye choreography wo mo sa asawo nyame mu ema nyame anigi wo mo eno nti se na nka ebewie se anasa wo be sa buga ama enipa binom atira baabi aka wo madwene e de akira wodi a na nka wo se nka wotimi toto woni ema yi na wo wuro atade na edigu ho no mo na wo koka dancers ho a wo mo asafo mu wo motimi sa manipa kurasu wo motimi kire nwum mu se ye worship se ye praise so wo motimi kire mu esa ne papa mu e ma wotimi ti azere se emumu kura te ho a woni masam a eye asafo no esa eno ti na nsam a beto ho a ye de ebre mu no Ghana ha de se de ha de no ensam ba ya pani age egwa na dwa so hema me de akodwa so na amaton ama obi biara etimi atobi eno nti na idie aye nua ba ya wo se bugai mumma ya nyina ye hu ne se ewi asese ye wo boy kronkron ma awurade no se edo so bebira eduru mra bia ne ma akose wo ye ne ntimi nye eno nti na de nua ba buga okosa ye agentre ne ama Ghana fo wo bi eka bi na ya na Ghana fo kwa no to de bi amenti asesan se ye nua ba joy blessing semba ya na wokuta bottle no wo no munsa bebre ne be kasa ye ma me ka se nti obi no munsa da ene Roman sisters so abegina sori fi asa buga golololo no koto no osori no obuga tesa nyum no wa che de tie kra nyene oni monsam whatever challenge ahodo na ya kwaso no ene nti wa be ya bi sadia tie no wa ya wie ye ho hwe nye yie no nti no media futu kakra na kam de fa firikesi so di ama no sese woni masasa na wo hwe na ne mo obeye bi o man ga na be ka ho asam dia wo rata de no straight one atade no na won ko join asafo na won mo entimi ensa abusuafo na ha na me di esie na me bisa biemu so se enti aso se wo bi ye osofo wo bi ye Roman sister Roman father na enum bi ye ne da ensa se woto na ensa se wo de sa ensa mo na meto adi ama osofo ade nkyebra bo mo de se wo de be fa comment section no ase adi ama me na basa atase akan na afi ni kyeremu wo bia no ya de amamo na niema etumi aye kama e de amamo ye all the social media platforms no eso wo hwemi na wa subscribe na wa like na wa share kopem se nipa wo ho ebetumi ehunu ne ekọ na niema ekọ so wi ase afa na nyina no so watumi ede nani ehunu edi ameje so aye ba kope eja so hema bakra Ahaye Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise. Yede kunja papa nkwana yedele. Se ope ekunja papa abla Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise. Ya wakunja bia wa hakunja bia ope bia. Egypt ekunja, Germany ekunja, Italy ekunja bia de bia onim se ye kunja papa no e na Isaac Nana Obiri Yeboa odele with. Ofia kunja misimu. Na wangasa ofia kunja la we Egypt enye China de ni. Eye Egypt akunja. Odi ehwe bia no kwa se de bia ne tie e bia papa every Egypt a de aba we ye de ma etufo bo ekunja bia ope wasase we so na Obiri Yeboa nkwan na betuma mo China ekunja pe na ye ni bi but ekunja bia country bia ekunja ope no ye de wo se bla na be challenge yen na be bi se ekunja ope se ye ntumi enya ma wa bla Isaac Nana Obiri Yeboa Enterprise e wa be kan free pipe junction ho na usane first round second round no Isaac Nana Obiri Yeboa Furniture Enterprise ewo ho se o pese oni Nana Obiri Yeboa dinkita ho bia 0558 78 2268 anase 0277 tie no mani ye 0277 469933 ekunja bia o pe no Isaac Nana Obiri Yeboa no tunchia se o pe kunja we enene mpa seta no ma no frɛ no ma no Isaac Nana Obiri Yeboa be ma we kunja we enene mpa ekunja bia wa ha bia wo pe enene mpa seta na Isaac Obiri Yeboa nkwan na ebetumi ama wo
ɛwɔ Ghana. Ebusua wonim sɛ abɛfonim deɛ ɛna sesei ɛwɔ so. Wonim sɛ wontimi bibia ɛwɔ wiase sesei abra wonfo abɛfonim deɛ ɛmfa nka ho. Wosan so enim sɛ sesei no ɛbɛsonsum nsɛm nso a abɛfonim deɛ asan abɛwiri mu ana. Aso daye wonti ase wodaye so akyɛ wodaye so entimi mbem. Ɛno nti ɛna ne mekanfo Prophet Dr. Abednego Ediama ɔno ɛna Onyankopɔn ɛnam ne so na ɔde abɛfo ewremu ɛwɔ sunsun nsɛm mu a ɔde gye Nyankopɔn ɛma edifo mu haw ɛne ɔmamane ɛne ɔmatiti mu. Ɛno nti Onyankopɔn ɛnam ne so ɛde a new spiritual science technology ɛde aba abɔnten a yɛfrɛ no ɛyɛ castoplanto technologies. Meba kyɛw hwɛ Prophet Dr. Abednego a ɔwɔ nsɛm adragiri castoplanto technologies, casting out negativities and planting in positivities. Fitiani asese ni din and your friend say mechanic. Zana prophet kumichacha ma sesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change floor and ma ba too much GH. Share na prophet kumichacha me so me hwe.